nipa bi a owa chirichiri wo benchan a wo hwe Tete Atinpong dwumadie woni gusu yi eye Tete Atinpong dwumadie mi a mi di dwumadie wo chia me di Lady Best odi for line me pesa woje 0553011926 odi for sikadwa ne line no biem 0553011926 ubetimi ahye ewo YouTube sikadwa nyamekasi TV meda wase se waye sutie na wo pe adesua bi ehunu eja o nshira papa me mo akwa abado ba Tete Atinpong let me pass over just o what say papa ene ye bre ne kopa yie enti ama se ye rashe kakra awefo ye sra ma mo fa nche ye ene so ye ba besua de okay your topic ne say gods and the human being who are the servants. So Nice. Shana mudi Honestly, no we are Oduman kuma boss oni asase a ya frɛ no oba ade no ne de hye konkron eneme ana oduman kuma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emrew asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka bibia kyɛw sɛ abrabo a yebo ye mɔno kwawo ewiase na ho kwawo ansana tie ne ye eya me na me bobra nya yan ne ye bobra ade ba ko na master di owi ase ne se hia wa enkasa hia yan se sika ne ho enso nkrofo si na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokira kwa akwu enu nti na maba ba piem se enam de asem de te se enam de bre wo tutumrika na bra na bɔ modern ase efri juada ko se memene da anwumere 5:30 to 6 bɔ modern ase odu tie ne betu kuma wu TV na de me no aka ne se me ma so de mento ade wo ho na mo me yanchi ato obi so ba wi aso ni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me ento nchia na nsa na ba no ba dwumadie ne so yada mwase sese kasa ne ma mutimi efreye otufo sikadwa nyame kase onhyiraw yada wase se mo hwe dwumadie pa na mo tenetene yenso yada mwase papa yenko abofo ni nipa hwan ne sese wosom obi lady me ka no kora che o se onipa bi obetena asase we so aka se bofo na som nipa won huru bi da na bible ne so aka se oh lady medical ka che o se bible ade bi enipa de nsa ye bia ana nipa de nsa ka bia ya tempa o okay
What you say? Ade bi anipa na de nsa ye bia no. Error so bebre. Okay. Me ka no kura kire. Enti say na opesa ye hu no fa. Ya mpesa wo ti ase ne say. Bofo bi enyame. Okay. Me pa cho nipa na frɛ bofo ana bofo na frɛ nipa. Okay, obofo na frɛ nipa. Okay. Say ya to Obama na na kufu adomebo a. Aha. Si antu Obama minister bia. Debi. But one of you ministers. Nana kufu ado. Well, you almost so man and then. Omo meye na somfo. Omo meye na boafo. Me pa cho me da se asomfo na mepe. Okay. Sananado ye bone a minister ntime ntwe nanado aso. Okay. Ba se minister ye bone a nanado betime atwe naso. Okay. If you say e adwuma na nanado de ahye minister nsa. Enti se de adwuma hye minister nsa anya de minister ne pe no obeye. Na mo de nanado pe e na minister ne be den. Obeye. Enti se minister ne di dwuma bi. Na nanado say ne dwuma de anya ne fa. Nanado time ji adwuma efiri minister ne nsem. Ba sa nanado di dwuma bi na enko yi a minister ntime nkwaje tumi mfiri nanado nsem nka nchen say ade a wo ye na entwa yi entimetu ofra akonwa so ebi wo ho. Enti nyame na fre nipa enye nipa na fre nyame. What you say? Say hwe me kuta tumi me ya memeti yayi same ya bone ya tumi ne time ya de wo twema so me pa cho se tumi ne ya me bone ya me meti wa twena so na me ntimi Uko untimi twena so. Eno aka uko hu ne wa twena so. What you say? Enti anyame ne so supreme ye ne so nyame anya nyame na so yen. What you say? The woman say se minister bi na nado fa minister adwuma na se minister ne ya adwuma ne so na nado ani a na nado na tue minister ne ka. What you say? Based on adwuma minister ne ye ni ahwehu atua ne ka. Se minister ne ye adwuma wo ye extra wo ye adwuma na bro so na eso na nado ani a na nado timi ya dai wo timi tu ni pem. What you say? Minister de akwadwo beto na adwuma ho abani timi ka se wei wo ye kwadwofo mempe kwadwofo adwuma ye obeda na nado koyi na de wo mo na mane anka jeze ba ma me be yiwadi obeti ni news mu yes minister of asumasi me fuma no nkobo so na akoye ho mankoto obi papa no obia na enwo. What you say? Minister wei minister no oda no yayi na di yayi na di wonti me nkoshe na nado nka nche za adenti no yi medi wa mo mama ne ebi de ba bia. What you say? Enti sa na bofo so ya dai etie na o me santa na bofo me santa na nyame. Enti papa nyame bi betimi afre obi se obo ade amfre wa nyame bi betimi aka se me ye nyame asomasi me so mafre ni pa asomasi ana. Lady ade bia hwe me de aban e ote akonwa so me de ya mfato ho because me ka no sunsumu a nipa dodo so na betimi atemase enti me break it down de aba form. What you say? Na nado na afa minister bi say wanya adwuma akwa minister ne be fa so be koso ama na de na nado ope no ayeye ena ese minister na ye dai eye papa aside minister na nado asem na me pa che se obi ye minister obetimi afre obi se mafre obra be ye adwuma ma me ana eno na me kire mu yi na nado na afa adwuma as a minister eno say me prapra kwa ho me minister me ntimi nko prapra eye me na se me hwe me ministry no na me pe nkrofo a ebetimi apra anti wo kama na si so se nyame bi afre nyame bi betimi afre obi abra obo ade no mfre sa nipa na yes of course nyame bi betimi afre obi obefra wo no baba ye adwuma ma no na because sa nyame no ono so am na task. Okay na se wo be ye adwuma na wo be ye e de ahye sa nyame no so animonyam no so de animonyam na ko ba de. Okay. What you say? Enti you don't need this ya fu adwuma na ko ba opani na mane sa minister bi ya fa minister bi adwuma ni ase ya adwuma afa na wo ka cha na na do say me pa cho ekwamu ase efi me mfa so mesi mo me prapra na do beti wa sa statement na je adwuma na friends because uni me nyansa enti wo garden angel ebetimi ayusu e de wa ya adwuma. Of course, why not? O garden angel no. Why not? Na adwuma ono ya man mandate. Sir, adwuma bi abofo bi ana nyame bi ye bi ano. Wo ye adwuma the report akokomo odoma nkoma. Okay. And the Bible is stating was Psalm 82 verse 1. Also Nyankopon gina enyame asafu mu bu enyame naten. What you say? Onyankopon
gyina nyankopɔn onyankopɔn gyina nyame asafom ɛna obu anyame na ten na sa nyame ne kora no asɛm na ten okay show lady nyame bi ama na dwuma ba de ama na dwuma so anya na dwuma yi a wowu odifo line ne yɛ 0553 011 926 meka ne kakra odifo sikadwa ne line no ɛyɛ 0553 011 926 odifo line no medase papa yento as lady tie ne ye sia de adwuma so obi nsam ana obi nsa ne wanya ne ye ana wodi sika ana obiuzu na adwuma na anasa na office no a woni sa abet me chine jere no okay what you say enka ne no okuta tumi ya wodi ne ho agoro betim de tumi na yedai aha ba sa abaji ne tumi reference am obeya ordinary person okay sanda nyame no so tie okay ti nyame bi o asase so bi ana oba asase so bi odi dwuma bi ya no oni ma ne ho odi de mo ehye oba de ne monyam what you say enti every week bi ya enna ne nyina from kwasiada atu memreda do ya kai nyame bi ya do report ekwa komo odoma nkoma okay what you say enti nyame bi onye na dwuma yie bi ya no ya je na dwuma free ne nsam enti se nyame bi frɛ obi a na sɛ wo nipa na wa frɛ wo me fa sɛ nyame a wode wo yɛ adwuma yi wa frɛ wi sɛ wanya wo niema yi a yebetimi agye tunsum na wode yɛ adwuma no yebetimi agye afiri wo nsam obeji afiri nsam so na fa wo adwuma nya na afa na adwuma wow what you say wow ansana sunsum be frɛ wo no ɔno ko apam okay wo se me do be yɛ adwuma specifically adwuma wo se na mpɛ so yɛ dai wo yɛ ebi ayaresa nko a what you say yɛmfa ne saa ayaresa adwuma na me do ba be yɛ on agreement what you say wo wi anu aka kyerɛ sɛ wo me no apam we emu nteda okay na mo so yɛ sɛ ya metwa so wodi we sɛ kamia wodi metewa de ayɛ dai aka me metime gyina so okum okay metime amanim guase ayɛ dai ato metime ayɛ osɛ woni pa woni audacity ko ka kyerɛ sɛ nyame ne sɛ so so anye sɛ amame a meso yɛ osɛ adenti na woni audacity wontumi adentira wono no afa adwuma ono na afa wadwuma nyame ne na afa wo adwuma na sɛ yɛmfa ma yɛ bibi mam ha ana sɛ yɛ mburo no so sɛ nanado fa obi adwuma sɛ na sɛ nipa no nanado adwuma no wontimi anya wo sɛ nanado na betimi ayi wa free so aside nanado no wo wontimi nkoka nkyɛ nanado sɛ gye sɛ nanado ni mom ayi wo free adwuma ne so saa na wo pa kyerɛ na wo hunu minister wakoyi president edida sa president ni ni dwumade yi na minister atena se wo se da bi na ma betimi ayi minister di na wa wura okay na assembly ma ko nam nya ba so ko wura minister office okay ansa na assembly ma betimi ko minister office no obo obi so ba minister di obetimi ayi assembly ma e free ho direct okay what you say MP kura betimi aka che na assembly ma se mintime na onya adwuma okay MP kura bi na no se wotime na onya adwuma wo owie ya ba what you say enti nyame mu no e grade by grade okay what you say even anyame no kura na yefo oba de ento ensi nchen anyame no kura no di osuta no yonko no etimi bra no yonko ase otimi bra no yonko ase wa sesese ya enti sunsum bi a oya kase betimi a chene yonko sunsum agua ne so ana yawo woko ahohom mu a ye fra bi aduro kuma duro na de yaka aduro nya haban o so obi betimi ate haban a eye tumi na che obi sai haban we timi adwuma we enti wo pese wo ye a wo ne sa yare a kone sei wotie direction na so odi so a ampa na asime etime adai enti se usunsum sa sunsum bi a esocha usunsum ebetimi ahaw emu wa bra wo di sunsum ya adwuma lady me say etimi ya possible sa enu ti na nsa so nipa mu anotra what ya so obi ani lem wow some member tell fidie so yi ya won krofo bi omo so kuta honhom what ya say ati sa mete won obi ka ne honhom sam na me hwela nim de aka wo boa na ma sha ase na me didi ni paratem sa honhom ekuta me na so tell wo a wo wanya sam wow edu na dwa befra wo wow ya fra wo kra na ya fra honhom no so eti papa ya wa honhom bi ho mo ni so ade ahom bi ho no ma omumu ade se de nipa ya tie ne sa de nipa tie sa no mo so tie wow na se honhom bi ono mu wi okay what you
ase ho bi onu wi etu afa probability say so be no wi high eso twi ama no ebi mu so ya chatatofo ebi mu ya tutu me se de ni patie wa ne sa no mo so te asa no me de minim se bia nyame mu ne de omo ye decent oh lady nyame mu ne de nyame mu so wa de nyame ye wo nyame mu ne ye wo de hen mu enti na no obi time ana me wo wi ase no me pa jo say wo wi ase ana oni wi ase me wo wi ase enti wo wase bi wo ho no ye ka ye nte ase okay time ana me wo wi ase na me ye wei na ze say wo free wi ase nti say wo hen me wo wi ase wo sunsumu ana say wo hen baba me wo wi ase kro na what you say enti ye ni sa statement na nkrofo ka na nya no kore time ana me wo wi ase time ana me wo suban wo say mu they say my sister free suban wo mu eko esu foforo mu okay what you say what me ka jam say na me wo wi ase na say na wo wi ase they say wo free wi ase dabi wo free wi ase enti papa obi ani sunsum asote obi no ahohom na within ahohom na ankasa mu no wo mo ankasa timi asori tia wo mo ma ne yi lady sabie me fa say me no te yi sa me hu odin cheo physical me hu odin cheo na didi mate wan pa cho metimi aboa na mentimi mo ani ampa ma no be pai wodi abro me papa wa no kwasem me bon so enko ba bia okay enko police station enko akwadi asem okay kache adenti na abo ne sey wodi di matem say no ye me ena ma me so me ye ne sa what you say case that enko ba bia enti ahohom no omo ankasa timi buabua wo mo ahohom e be fom no so obi fom a yetimi bua ne yetimi ne kanta bua obi wo lady wodi agora obi do be shekantem wow enti na medu asana aba from say president and the minister what you say yanko minister ministerial appointments ni mu me pacho minister of finance enya regional minister enya no yanko minister of finance what you say regional minister wonnam nya ba so call president enim by finance minister etmini president round table edi nkomo wow by minister wontimi regional minister wontimi nyo enti ya wa ohom ni mu grade you grade by grade okay what you say okay you grade by grade et so call president enim na presidential staff aso o ma hu president wonnam nya ba so call president wow ube wona register TV so wow ana wontimi nkoshia president enso abonten enka p ka me ba wonchen no ebi ni ho aya law and order what you say enti try ni mu bible ni mu amuka say onyankopon di jana ya na bofo na ye ni nipa ye ne bebu abofo aten na asam ne ntesa lady me say and some be say some de kosunsumu ani pantimenti ase enti na ma breaking it down so obi do na ni ehunu tumi pen na tumi pen na ekuta personality ya dey say ahoho mo ni wonam wona ka sa akere papa no mo ni wonam aka Abraham time no ka abofo na mo ba besra wo mo no awo ma wo mo edwale ya no se no mo ye nipa omo ye nipa wo ma hwenam wo ma hwedompe na sa wo ni kro mo timi ba nipa nsa so lady enti na me so onyankopon bo nipa oni suban na nsa so enti awo no mo ni ntaban se dia ya ye no se nya no kro bi obeka cho se bofo bi kuta ataban bo na chi wo gina ho ataban dabi woni nsa me wansa wotimi tu me ntu bofo mo ye conscious okay eba na dim se ogira ha o se me ko kajetia eba na dim wa na odu kajetia wow onante enti ya me nipa na adan ye se abofo no wo mo wa ataban na abofo ni ya ho mu hu fa wani fa wo se aya na ada ba choni mu kura no onyankopon asame ma meti ase se abofo bi beyi wo nwadi ni nipa etena table ho edidi ya se yawe ni Israel mpani 442 etena ase enon ewiwi bi edidi o mu re sasa didi enti na chase abofo timi ye nipa eni na kane no ye maame no ma na wo mo kane na Kristo sumu ni won mo na ye se ye som abosom no na ye abosom som na ye nyame som no na chase abofo ni bi timi yi wo mo adi eda ni nipa nsa so me kai se kuro bi nsam na boy esuo na odawa ye fre ne tano no satano no timi yi ne ho adi bene na kuro ni mu enti wasama wo kan na ama ma adwene akosi so ma ye twa ne picture wate se nipa nsa so enti na chese abofo ni nyina so no wo mo so nyina so eti ewo nipa ye nipa la me so omo personality say ye ne ya o papa be na ekoti omo so ye adwuma ye omo ware omo didi se de ye na asase so a say ya papa bone to fafa ma ye bre na esi mo obi ntra ba bi na ada wo bi okay
na ewia so ade a wo hu ne ya metena se nkasa me hunu okay ya ne woni pa bebre me so cha abofo he what the can say akere o okay wo ni pa so cha abofo eh ehu asam na ehu lady so be most of times meti afidi ana meti TV ho no be better TV so me ye we ya na me hu ni pa say life too short what you say na akwa bi say sunsum sam no wo fa sunsum sam a say obeye yie wo benya de ne because obi aso ye ne de what you say lady me ka no kura kire wo so do ani huru bofo a wo guy no man to asa obeba fom okay what you say bofo bi akuta personality e bi na akoyi ba say sabrofo ye bridges etu nsuo so a ya no mo twa nsuo ne picture me pacho ye twa nsuo ne picture ya na nsuo ro ya boa da bi wo ye nipa so me da what you say o ose ye ne ya hu na wo no ye fra wo ani enti ade o me ba o de onyankopon ya ne say wo bo nipa ene obi ye nipa no no fra nipa ni ene wo bo aboa ene obi aboa ni ene wo kata aboa nso ano enti aboa hunu wo nteme nka ba nipa hunu nipa kasa keke wow what you say enti aboa ko is so precious than you okay what you say enti lady eye nipa na som bofo ana nipa na som anyame anya anyame na som nipa ye da wase nipa nti ase ye da ase be ye bere ni sa enti maka de ya che nipa ba aso da so be di atum so onye ntum wo pa ko we sunsum ya kira kwan na so ene emengel na hade bofo na ehye mra ma nipa nya nipa na ehye mra ma nipa media no di force kadwa eja shraw eja nya okese skanya na mekase ne bana nya mekase ntena ne meche obi a na che otum fo so man kwa yene ba akopɛ amen ne ma che me ba pɛ ne na na akwasi ma che me manyina enu ana me ba na na kwa miska enya 30 years na na kwa me won kwaso ate eja shraw o ma kwa tente no mo anyini nche na duma cha de no eja on fa mu ama ne mroso eja be celebrate o birthday na ma eja nya okese sa na eja we saguma masum afa me chia me ba kuma nana akuya sika agudie eja okese amen eja nya okese de a ene na ya de dwumadie no e de asi wa ha dwumadie a wani guso a wo hwei e ya tete atempo dwumadie me a me di dwumadie chia me di lady bex eja ya adoma ya mesa de ahyiamu 5:30 to 6 o'clock me chia me baka kire nana akuya sika agudie ene onipa bi a waje bre ehwe yen ya mesa de ahyiamu ochina shalom peace bye bye abisi waje bre na wo hweme media ne skadwa nyame kese odoman kuma boss ne asase a ya frɛ no oba ade no ne de hye konkron ene me ana odoman kuma soma me wo nkyɛn